Makwaba eba etreni safwa we eye fa toso enan. Awe toso miensa meche part 4 episode 3 na mede bro no. Woni mse episode 2 ni mu no ensempi no na akwaso ho anopawi se say no araba kira hyase edi nani woni mse araba kira ne pa kofia wo mienu aka ne ho but niema ne sheda nkoyie ewo ho sa na yanya akoba fie ebra na anopawi ewo fie a wanko school fi say yentwa no school fees ema ho nsem no di konkonsa kakra na ebekwa akosi sen ai krado miso mai krado efi obi show for yamfo yen hyase enkran bonsu fie yenya ko ewo ho bonsu firi abonten aba ho wabro say sram bonsu ya ma joy odinensa eso ni mu yenya ko me de jame onipa ho ba yare ya ufiri bebia ya resabia nura nko a wapon adwuma wo ma fie mehwe no na wawe ahata bonsu otna ase famaduane beshe ha mame minyare kura yanya ko me say te se abofra yi a oyare hu asem biara nhia wo meboa bonsu mede ye twa ohimuso me bari wawu a anka metre na bonche ansa na medwofie se wawu a anka uchichi wani ase odinensa dinam ne tire ho yanya ko medie wakɔwe abora emehame ohu ani wuo jamaya onhwe wafefo ma kɔhwe wadamfo paakofi ma anopawi amadonko ene adwoawura se amasewa ene adwoawura na firi enso hwe nkwada yi ekosuku a na teacherfo yi aka wom ebe den na wahunu ngoma ena enye se waba fie na o kyerɛ wonade kɔhwe sesese paakofi aka ne ma ayere pro ho kyerɛ wonade afi ose wode wo mba asan nyina be kwadeji memayi ensumpo obetumi awie ni oho asem bia nyawo bonsu ye abu kan yi nyina enkohwe mehwe won kama gidi sese ya na enipa ebeye ruo de ebeye biara mehwe won na ma wako college no bi wasi adwo asewa no wo he frɛ no ma me na menhwɛ ne ho sɛ ne ho ya enyako me kraya ko se me na mete bofunu sem sei na hwan bonsu bofunu sem de ero he me se me de won be college enyako aden wo de nyumtuhunu na ekoba asere onipa a wo ba ayare ama me de no akwa ayare hwe enye obi dumfo adaroma anka sesika kra ye de bekwa akoyi no adrumu ebeha obi adom ama wakoyi no nso a wonye kom afei na woye ntoto a bonsu ente menna woye mi me think na hay obi na hwe me yanyako ye a wo kan se obi twamu a na wote a obeka se ye no kre me se me die me ji adwo asewa ayare hwesika no akoto nia me fa no bonsu enyako o ya ma wani atra wani ntwan wate osori ko gina nanim minna ho twa konin banin ho twa waya tentan yenyako hwenia waya ne ho nia uye niu kra anya se bosomi aso ana aduru afahye ana se dapon na bi aduru na waka se duku ana ntoma ba akukura ni ade emufra isuku ho kampu ontua na eye den a bonsu ogina ho ehum so ni awu kan nyina ye mmofra sem mesti hu twa minna oyesenia oya hwiase no yenya akohwe hwe de o kire enye wona woye biribie anka wabusuafo ebekae na mampene a enkanye ni adan a emerima na wa akiremade anase yese wo nko anana woye odehye anase wogene se me ho abɔ me ho so bonsu ohom so adwura sewa adwura eno owo mie
wobɛte apɔ wate ɔbayifo biara ntumi enwe wo da enu sɔre bra yɛnya ako me deɛ wada ne mfa wo bayie no enkɔha no na wona ɔbɛmmoro nsam wafefo ɛde wɔn bayie ya adepa no wode wi ensa ebu ɔbra bɔne no bonsu mercy fa maduane ma me wonte adan wo se wode ka unidi ɔka fo dedi yɛnya ako me deɛ nteatea me te sɛ obi ne ne ba akɔwe ompɛtɛse ama ɛkɔm atwarewa me na wo bɛha me bonsu mercy fa maduane bɛsi me ha yɛnya ako ade bɛsi hɔ ɛde nsuo si ho eni o me wura nana bonsu afei na wo ka asɛm wo wura nana ne me ampa me ne bonsu wo bo hyɛn no ene ndra nka metumi ako afro banabo yɛnya ako madum ne kakra omuana no ebubu mi o ɔyɛ ntoɔto a bosome so yi sana wɔtwe atwam wɔtumi abɔ me akɔnhoma bonsu yama afra wayi wonso wɔbrada adie ene magina no kama minkanti meka na wonso wakan yɛnya ako ɔsere ɛyɛ wura oye bebie me koka asɛm akyerɛ akosu akyerɛ abasesi a ɔkɔɛ bonsu ɔkɔdi nhyɛkoro wonka wɔhye yɛnya ako gyina hɔ yɛnya ako ɔkasakasa kɔ minya ako aborɔ no ma ɛna wɔgoro me ho sɛ yi asɛ megyaa wo a me nua boo me kɔkora ɔkɔtoo paa Kofi ɛne ne mu ɛwɔ fie me mamadwo agyanom ne mu ya ɛna adwa wɔ hɔ Kofi nyako a yɛka ne ba sɛ wa ho asɛm no na wato yɛn no paa Kofi meba yɛnya ako na ɔhyɛ hini ne mu ogu nsuo paa Kofi ɔbaa hɔ ya asɛm bɛn na wayɛ koso yi yɛnya ako paa Kofi asɛm ha me paa ne mu adan abɔfra no yadeɛ no asan baa na paa Kofi onipa wudunsini aka sɛ ne ho yɛ a wayi no ɛna ɔsan yare bio ne mu ɛno deɛ mfa ho wonim sɛ yadeɛ bi te saa ɛno ntina nka mepɛɛ sɛ mode no free akura hɔ ɛbɛto kɔlebu no yɛnya ako ɛnyɛ yadeɛ no nti na mebaeɛ kwaku bonsu kwan a wɔde me ɛfa so no ɛna ɛnyɛ me da a enti mede aba no monkɔhwɛ nea ɔkyerɛ ɛwɔ efie hɔ afei deɛ afono me ne mu mmaa deɛ asɛm ketewa bi mpo a na wahanhan w'ani aka ama yɛ hee wayɛ deɛn yɛnya ako na yaw woa wohunu nea wadamfo ɛyɔ yi onipa a ɔyɛ ɔde hyie mu a ɔmanfo ani da w'anim sɛ daakye ebia wobɛte wo wɔfa ntoa na hwɛ wɔde nsanwie akata n'ani abu n'ani aku bibiara so ɛyɛ na mede me ho toto afofra a na manu me ho ɛsɛ metie nkurɔfoɔ ano ɔde edi n'akyire agya ɔwɔ yi a na oyi akwan ɛwɔ akyerɛmadi yi a anka ɔware me na ɔma hwee nhia me ɛnyɛ wo sika anaa w'ahoɔfɛ nti ɛna mebɛware wo na mmom anigye ntira ɛnyɛ wo yaw ne paa Kofi etitiri no nana atakra a wɔyɛ bonsu nana ne mpɔn a ɔmaa na no ɛbene mu a anka mentie da mekae sɛ da bie nwummerɛ a nana yi ɛbɛka nsɛm pii ɛde tuu me fo nea ɔkaeɛ koraa a ɛdane m'adwene koraa ne sɛ obi nware ne kuromani ɛnwi ne ho adeɛ nso bonsu ɛyɛ ɔde hyie mu prɛko na mo a mogye di sɛ ne wɔfa yi aka baabi ɛna wɔpɛ obi abɛdi adeɛ a obi mpɛbɛbɔ ne din anaa ne mu ɛha wɔ he paa Kofi yaw gyae ma ɔnkasa nwie ansa na sɛ asɛm bi wɔ hɔ a yɛnya ako paa Kofi pɛsɛ me deɛ nea mepɛ ɛsɛ mɛka ayifua pɛ sɛ manhyia wo ne wo yere Antiaraba ne yaw ne mu a anka nea
etwa aso baako pɛ. Mpanyinfoɔ se ukurom pete di wonam a ebika nso hwɛ sɛ mmea me kurom apetehima ɛsosɔ me nam saa. Ɛnyɛ sɛ afe ano ahyia anaa afahyɛ bi aduru so ama kwaku aka sɛ duku anaa ntomani. Yɛwɔ yi sɛ me ne me mma yi ebesi o, sɛ yɛbɛda o, ɛmfa kwaku ho hwee. Ɛnra se sɛ nyɛ wo Kofi a anka mɛyɛ dɛn akɔyi abofra yi afiri aduro mu. Ɔbaa fie a mebɔɔ no amanneɛ no, ɔse Kofi ama wo sika akɔyi no deɛ a gyae na ɔkyena mɛkɔ akɔhu no. Aseda mpo onya ani ɛmbɛdaa obi. Sɛ wamfa me ankɔma ma abusuafoɔ a na yɛbɛtwa soɔ yɛ fua. Ɔmfa me nkɔma me nkurɔfoɔ na sɛ mete akyerɛmade na manya ne so barima bi anware bio koraa na sɛbi aboɔ ɛna mɛwe a mawe. Ɛnso ɛmma saa mpo da. Mete me ni ɛne me sesere mu yi ne mo Kofi yɛn nsɛmpa. Baa Kofi yɛn nsɛmpa yɛ. Ɛyɛ sɛ yɛn nso ɛde yɛn ni abɛka saa asɛm yi akyerɛ yɛn. Ɛwom daa ɛyɛ a otumi de nsɛm a kwaku yuyɔ ɛbɛto yɛn anim ma yɛkasa kyerɛ no. Ɛyɛ me sɛ saa na yɛbɛyɔ yi. Ne mo Kofi hwɛ. Mpanyinfoɔ na ebi wɔ baabi sɛ ɔpanyin a ɔtena hɔ hwɛ maa mmɔfra wodii nanka no nso ɛfra nankadifoɔ no mu bi. Saa nso ɛna ɔpanyin bofoɔ ɛna ɔtena hɔ ɛma ɔman ɛbɔ n'apampasoɔ. Yɛnyɛ saa asɛm yi ɛnto hɔ. Yɛbɛhwɛ siesie na ɔkyena nko ara. Baa Kofi yaw. Me ne wo nya adwene. Nea ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛnya kwaku kasakyerɛ. Ɛho nhia sɛ yɛbɛsi nkonnwa adi asɛm biara. Yɛanya ako. Baa Kofi me deɛ me sɛ mentumi nware bio. Nea ɛwɔ mu ara ne sɛ ɔmfa me nkɔma ma abusuafoɔ. Ne mo wahu. Asɛm wɔ mu nti yɛbɛhwɛ asiesie ansa. Sɛdeɛ yɛa ɛka yi, mahunu sɛ n'ani abere paa. Daa wɔde asɛm ba nso ɔmo a wɔregya yɛ so da. Sɛ yɛnsiesie na ɛduru abusuafoɔ anim ɛwɔ fie a animguase ato yɛn ara no. Mitumi hunu sɛ nsa no ɛyɛ adi kwaku tiri dodo. Ne mo wahu. Asɛm wɔ mu nti yɛbɛhwɛ siesie ansa. Sɛdeɛ yɛa ɛka yi, mahunu sɛ n'ani abere paa. Daa wɔde asɛm ba nso ɔmo a wɔregya yɛ so da. Sɛ yɛnsiesie na ɛduru abusuafoɔ anim wɔ fie a animguase ato yɛn ara no. Mitumi hunu sɛ nsa no ɛyɛ adi kwaku tiri mu dodo. Asanom yi, me ne no ɛna ɛfiri aseɛ nso ɛnɛ mehunu tɔmere mpo a na mebo afu me ho. Baa Kofi yaa wabɛka a yɛate. Mpanyinfoɔ se adeɛ ɛbɛkye yɛfrɛ no ɔkyena. Ɔkyena ɛyɛ kwasiada. Yɛnkɔ bawo ɛna yɛde bawadeɛ anɔpa tutuutu ɛyɛ si nkonnwa. Yɛanya ako. Yɛyɛ a moka yi ɔkyena adeɛ bɛkye no apetesi fie so. Ɔsɔre a ɔmmɔ me akɔnhoma ɛnyame aga. Sɛ mekɔtontɔn me nneɛma kakra na menya turo bi a mede bɛtɔ adeɛ ayɛ me ho no. Na mede anoa asi ne hɔ. Ɔbaa ɛne ɛpan. Mafɛfoɔ a me ne wɔn sii soɔ. Obiara wade asi ne yie nso hwɛ me. Mafɛfoɔ ɛkɔ a mentumi nkɔ bi. Ne nyinaa firi aware bɔne. Ɔmfa me nkɔ. Ne mo yaa wotitutu a wobi di ne bi a na ɛmantire ɛna ɛda mu. Wotu obi asɛm a wobɛto wo deɛ fa nyinam. Wonte ayɛsɛm bi a yɛsɛ ohiani bi fa a homa sɛ ɔkɔhyɛ akɔmfo ɛwɔ nwura mu no. Sɛ ɛyɛ ka yi na obi nso a ohia amene no ɛne nam nwura mu hɔ kwaterekwa. Ohiani wɔ ayiyi n'ataade go a ɛhyɛ no gu hɔ sɛ ɔkɔpɛ baabi asɛn ne ho. Ogu so hwehwɛ dua bi ahyɛ ne mene soɔ no ara pɛ. Ɔtee sɛ ani bi ɛdeda so. Awurade Nyame bɛda wase ada. Nananom nsamanfoɔ, munkutakuta me saa daa. Me paa na manya ataade munu sei ɛkɔhyɛ yi. Meda me nam so ase. Ɛbɛrɛ a ohiani wɔ yi tee asɛm saa asɛm no. Ne ho dwiri no ɛma ɔkaa sɛ, ɛde sɛ obi nso wɔ hɔ a ɛhia no kyɛn meɛ. Ɛneɛ memmoa nkɔwu. Na sɛ obi deɛ kyɛn bi, ɛhɔ ara na ɔde mmirika ɛkɔgyee n'adeɛ. Wahunu, onipa a ohia nti ɔkɔwuo. Hwɛ nea wakɔhunu.
mpanyinfoɔ se mfatro ɛna ama pirisani ɛwerɛ anhoɔ ɛnyaako afei deɛ Kwaku Bonsu ama awarebɔne afonome dodo edwam korɔ koraa na ekumi meda hɔ na adeɛ ɛbɛkye ama makɔ edwam koraa na meyam hyehyɛ me nimo ya wode si abotrɛ na biribiara Bonsu ago ɔbaa hɔ na saa ha na wode me abɛsi ɛyɛ me wagya wo mma hɔ ɛna wabɛhyi ha wo ho adwo wɔ sɛ yɛade kotrɛ awaresɛm nyɛ ntoma na wahyia ha ta na abɔntene nimo Kwaku hwɛ yie ɛna wankasa antia no ama bi anka yɛn nhunu sɛ ɔne mpanyinfoɔ ɛna ɛwɔ ha Bonsu mɛma mo adwo mmarima nimo yɛ wo bo adwo paa Kofi yɛ nua Kwaku anansa yi koraa ɛdeɛn na ɛha wo koraa daa wobɛba a wɔyɛ sram Bonsu ɛsono obiara ne nkarabea ebia na ɛyɛ mehyɛ berɛ sɛ mede ɛnsa nkoaa na mebɛɛ wiase mebɛnom yɛ yɛnyaako yɛtie deɛ wɔka onipa a wɔterefoɔ ni yɛtufo a na wopɔsa wo nimo yɛ mesrɛ wo mmoawa no sɔre na yɛnya wo kwan na wɔkyena wɔde kasa wayɛ ɛkɔɛ awarebɔne ɛbɛdi w'ani sɛ pirifo a ɛbɛtoa so